wasanka adoma chamade anwom to na me se me de be ma adwuma dadi ebra me wie me nwuma di kan ye ya ka akwanto mini oboafo nti anwom ne dada bu mfie miensa awradi nyankopon. Yes, money is the root to all evil. Boni nyina hini ni sikape. Sane yakade atu yetirimu a. Na ye behwe se ye nokra. Hwe makatro se ekwan ye fa so di pesika no. Sa kwan ni bi na eye fin. Na emom sika ne de beka wonsa enye fin. Sika fin bi anim. Ya sebo amamfi beka tro se sika kankan anim. What you say? Sika kankan anim. Mani fradie mi hunu sikani a wobo ma me bayiye. Se mani fradie firi me nkola abrembesi sabre mi hunu sikani a wobo ma me bayiye. Mi hunu sikani a yatabire ne de na kwatena program bi so gu nanim ase. So wonhwe ne ba. What you say? Hwese anwo nto abusu apamu a okamfu kotokuro usomu pa wase wallahi sikan na do be yede. Dabi anyafo ene abuya maame nom ne ya papa nom bayiye. Na nsu bi kura na de bia wo maame gumpai boso se me bayiye yiye. Abo ahia no na si utirimu a ena adwenbone ba utirim. Ususu asusu bone. Ti dade Lumba se Sika As3m. Sika As3m. Minu ya hwe. Dabi ameka se mo ese abo a yefre ni sika ohunu. Abo a yefre ni sika se sa na mo fre na abo sika. Se oba asase su ne se wa ma menya bi. Ama yonkofo amfa din foforo anka wudin a wawofo de ma ho a ya na ye nkofo bi se ahia wunti jabere ahia wadwene. Enu nti ne sa asem sifia yetimi ka se mom ye ntwan. Akwasi usuma ne mra. Meka sa akwasi usu ya ka bi kura no 18 years 19 years. Na so na papa 65 years bi shedem obi ewo nimdi akọ 70 ya nwena age nkyere die ntia. Kwasi usu na be obetu no botom. Na se wo de wo baba betena ba bekere wadwen wo nkyere hwe. Enu nti me se si agi asra na se wanyi bia ya na so mo wirewu. Minu ya ba. Pripe bi wate. Enfansan shoda mi fam yen kan cho se sikanye. Na wo yare akọ hospital ya ka cho se kotomu jeduro no. Moja na bejo honkwa no. Ede ne ede to. Eya abuo sika. Enu nti se oni sika ni bia wo bewu. Ti dade Lumba sa ade sika ye ohia ntimi nya bida. Ade sika ye ohia ntimi nya bida. Ti anyum tudi ne to ya kire mu se sika sem to obi age medofo. Be ma medo me yere sanse mi ni sika nti. Oba na ntimi hu odo amedo no obi di sika dada me buroni. So osinye oba ne na ye bibi abuo sika abuo hia na ama na basa. Panimfo se de yempe yetena ne hia. Wankasa wotu wo sesi baby awote ya wompe. Brana one ne tuwo sesi an wankasa wani nyene ho. Eto da kwa na sa woni ni behia na age sa wopini wutirim. Na nsu sika nti oba ne den. Woni bi wawe bi ani ho. Sika ma maba wafuo ni bi. Sika ma mrantie bi eye adwuma o mankasa o mokra mpe. Na nsu oba ne den. Woni ba bi akọ. Nothing could be. O someone agi agu. Na nso bi nua ba me ka tro se ena no pe sore wakasesi mi nua ba ma sho sapo mu nsuo sika fi bi anim. Krono na ani wuo. Na emom kwankro bi abefa so anso benya kakra to botom sanso odi kire ya se de be ya nipa nsero ye ntwetwe. Entra se me emfa hia nsero. Wa bra wonsam yenu ewo nan. Wanim yenu anhwene santamo. Emi ntwa ompoa wate. Abuo sika da bia ye kana sam ne me se woni bia wutiti sa abuo adwanti se de sa akwade ye kae no ti enya wanwa se dade Lumba enwum otu ni Sika As3m enwu no wutie from beginning to end e kire wo se wo ye nipa na se wotie asase we su a e wo sa wo pere na wo pa bie sanse odi kire ya obi se ba bia ne kra mpe sikanti ena ma sikani ne yire sori jana homache busa na ura wo kwan fa wo se sa abre wan kasa bibia ni ho wo stroke acho wo da wo se si edura nwura na nsa ne na me ho de na wo ye
wafo mema bi na ɛyɛ adwuma wɔnom ho ɔden me konam ne wɔn akɔ akɔtena nanso bra na sika wɔn ho de na maame ne papa na na tie saa na tie adia ye frɛ ni sika fidie chi abo ani sonko ene gya no nso ani sonko so opeso hunu nipa da sani suban yankasa mani sika na hwɛ ade enipa ni sika na bra bonko sika beka ne nsanso na bra bonko sika eye tumi titumi beka obi nsa ɛyɛ ahwɛ nipa koro ni suban na hwɛ bra na woni tumi no saa na tie minua da bia metena se ka cho se me de high life na nkasa me de betete watufo amwa udi enti e wosa wo sɔre a ukotie high life nwum ni bi de wo hunu yetia na abrofo ebeji wo man faaye edi asam na ne yeka kwame nkruma mu bre big six mu bre nyina nsa no mso mbe pam abrofo no ampa yesi ya ho kire yen e wosa akwasi kokoko ne kurom sanse bibini nso aduru bra bibini nso betimi ateki care of ono ankasa ne own affairs ampa ye wo abrafu atikom wo mkoi enedi na esie abrofo na ye pam wo mo no sei ye san toa wo no ho edi Ntia e abuo sika ai kodaki woso won to awia biem broni krom an obewu ada salad nye daki aduane ye tuo nki adie ni fufuo menke fufuo eposimu na nka amani bia so saa enkra de nke guso utwa ba kwa na nkwa anum zuo na atwu nanso esan wo hia asem nti ya free your comfort zone ena sabre obi ti abrochire okwa adwuma na ne nsa nyina amoamoa eyedi Ntia abuo sika na ma be ma sorry free no comfort zone ekotena ba bia wompe sika na ma broni si ne ntoma abrochire be hata na bibire mu ha enyu ohia enka abrantie ni bia ne wankasa a wote ho no ohia mu ya gi obi yire free ne nsam ohia mu ya gi obi kuna free ne nsam ababa wa bia dane hook up ababa wa bia dane ashawoni enko ompene saa na bia meka sa wotu obi asam a eya susu kan wate minu ya ba ma minu ya ba enyo obi abehunu bia na so friend ashawo tag no gan wo ba na ye friend ne ka je ne se ye de ne maami akoto hospital maami nso aye ken ye wo ge ya na ne papa ewu ye eja wo ne maami maami na atete akole ya ge ya ko university edurubra wo so owie behwe ne maami owie school ba bi odi adwuma be ko bia odi application be ko bia se ye ne be dancer ono so so wontimi dakwo ho ne friend ne maami da wusu maami ni wu edura ye tworo maami no 10,000 Ghana cedis onom ne bosomi bia baby obafa bia nso onya adwuma nye tidie na woso ye e woso odi ni tipempem no hunu kwan be fa so one ne maame be survive enu nti adwuma bia ga ni benya bia oye enu ne maama odi akwa akowura hukapum ogbo ashawo enu ntu hu obi asema yesus kan wate na nye saa na nipa pa no obi betena se akasa de no wontwen rade ani mu mpaye osoro na nkasa se osoro boade oboa no ho bekwa atwea manten sa akobom mpaye ba omra na maame da ho no awu no anwene ne se saa na wiase te wiase ntreat nipa fairly sikanti ene nipa nim ni nua sikanti ene obi betimi atwa ni nua minute se de wo kum akokɔ no sikanti ene ababa wa bia no aduane de adura atom otwe amani kuna di no awu no afada japade na nka ba ne san bema wone ne yira bra wodo ne yira ni ababa wa ya tena mfie bebebre ni omo ma mienu dako bema ya adwuma seye busumi mienu ko busumi miensa na oba ni so ba ya sesa afedi eba ni trimu ni se bema no kure ha ne dodo sansa afedi bema ni bedi bi oba ne na eto dakuru bema idi ni trihwi mu so okwa akopa adwuma no aye oba ye ne yire kure nse da ne nyiri freezer na enso de no oba ne ato no pono akokɔ nkwan pa in fact obi aduane no so ne yamhye no ose akoso ya ne de anie ekoba busumi miensa ne aduane kura ma mbi ne na de na aba ene ose mi wura masesa madwen na me pese odidi ma akra hoto no bema ne yeso ode ne nsa to aduane no ade ohun yensa ne ma mienu ni free school aba ye dada ya feel dada ya ne odidi ya che enkola ne de o mun sa beto aduane no de ohun yensa ma me na ba akola ne nsa ha mu de esikichi mu nko didi na papa ne sa me ma ne wo mu ne se mi didi na so mu bedi bia na aye den
papa ne insiste say ne one ne ma no ebedidi afede maami gina ho na nisu otere na papa ne aduane na me ma ne ebedi bi na ye oya na asade ya osi mi wura meka osi de na abeka osi aduane no me de adura atum ka me pese wudi na wu sansa me ne me esi bi akeka osi obefa bi akwa abrochire abo hia de abo hia betimi aye no ohia betimi amu akum obi a wodo no te sa akokọ onse sikanti oba ne ntimi hia nti no enko okum ni kunu no sanya ne ma ne mienu ne save na kasa abrenke be ma no enko aye obituary ade sika ye no ohia ntimi nya bi da sa na tie ade sika ye ohia ntimi nya bi da enu ntia mentena sene menke kan sembi and the money is the root to all evil. And no kure na mom se sika kura na so wa mpa bia ebetimi anam so am obi akun atwa won kwa na so na nka ba ne san abranti ya bra pe na japade a wone ne yire tempenten kwa ebra na niema munye yi wo mkodo koko e wo sawi inche ho baabi maami ni kunu na fa hasuom na wo mko ena abrantia ne dane wi abro busuapanya ka ne chacha so atutu no ntoma edi kunani ni gina court eji koko no edi Ntia ohunu so oba ni kamafo Sika As3m ye ji asra no wanyi bia ya ne so obo wirewu sorry ne pe sika ni bi wate sorry ne pe bi sorry waka na odi kire eya etoda wanka so timi tenase na wudwini din wanka so timi tenase sesia brabo no etoda kura na apesa wo ende no enye saada so afa aduro da se obanum awu a ka kire ho se opa ho chew pa wo kra chew Rome wasn't built in a day ni nyina ne so obe sorry kakra ke yo hata suri o mo ni di o ma de enchew me na me ka kire wo na moment tenase mfansa show da mirifrem ye kwa akobi adwuma bia ya adwuma me se kro no na ani wo nso de kra nkofo obo enso no de ye support minua ema bibia anya onwonwo wa asase su we so te se me last message na me de bre wo no ade bia esi bia no esi pen bibia no we esi ensi ni pen ni so what you say obi ba be ko obeba onko a oba ko a o ma ema ne nyo nwanwa ebi esi da hunu huren ne hunu kwaya abefa so abetutu anamon tutu anamon pemia nkakra emfa won kotutu obi wo ye wo enu ntini afrimeti aframi kwadwo okura wo de kwadwo abi ana me ni wanim na nse to bia ne ne hyebere ode ba asase so obi kreba oba ka kire ntumfo nyankopɔ se dru 40 years a medane wiase na to won maba obi nso at the age of 50 years meba obi say at the age of 70 obi se medimi nkwa na awie sa na wiase te na emomo anhwe yi a 7 producer kwase ya bi betimi age won kwa afiri wonsam ena mabuo sika nti so obi ahwene ne yire papa bi be ma mi di oba bi atu anamon a ono oba na brati hesuo ma ne ono oba na si abrosan ene wone ne yonko ba na timu wasi oba ne fom wansi ne fom keke wasade na ba betena yukurum wose hono wose fata also osaba ne kurum sa na tie enu nti that Lumba nyoma ye friend Sika As3m say nyoma na eme de say sika na mo dogina Sika As3m na obi age bedofo kodofo si se be ma me do me yire esanse mi ni sika nti oba ni ntimi hu do me do no obi di sika dada me broni sinyo oba ni na abibi abo hia na ama na basa wodoma nkoma nhihye ne se nka no man ko ntakra pe ne ena tubom fita ne tuntum mu abra na nsusubo bebre ba ya de bo akwasi kokko ya chi ne dakise bi daso di broni achi ko dakise broni kromu an mewu ada salad nye daki aduane be me ya animia to obi so obesa ba fie no aba be di ne fufuo san so obotai bi se ani so wati ase ena medical ka tro no se ba bi a wote no wankasa wo mpe adwuma na bra ne ye no owura adwuma no ma na wono wankasa na ne sunsum so ate because ohunu se belong to her. He or she doesn't belong there. Na so ese ohia nti de ode be kona no nti one be ma bia wo ma be ma na abandon no tankola miensa enu nti adwuma sister ne mpe no ye
ababa wa bi adwane agane ne kunu ne mannan na no bra bi a ofre me afedi a memem prank na ire na mse minua da bi mahunu bi pen metu emi din nye de afe be wi akire wo na ase me nko prank o ire na nkasa abesa aduma kwa akogina baabi ti mesrew hunu kwan be fa so a no ire be kasa enkofo obre o se de enkofo si bi bre wa abrabo we mu ni asase we su minua me se ye ka akire wa wan kasa be je wo nsem ebe ya o ya ni wi ase se de me ka ne se da hanuru a ya na yemfa nka adoma chewade aha na yemede no dadi Lumba se nka adoma chemade anwum tuo na me se me de be madwuma dadi ebra me wie me nwuma di kan ye ya ka akwantuo mini oboafo nti anwum ne dada bu mfie miensa awurade nyankopon nka adoma chemade o anwum tuo na me se me de be madwuma dadi ebra me wie me nwuma di kan ya ka akwantuo mini oboafo nti anwum dada mu mfie miensa senesa bebia obia wachade oba de cheno enna Sika samti yesisi anyi na kayetrimo Sika sam okay me feel you abrantie bi wonim dia nko so nkode ya adwuma pa obi God's given talent academy because onu obi a wo piano ti dia say nka adoma chamade enwom to na me se nka me de be madwuma dadi ebra me wie me nwuma dikan ye ya ka akwantuo mini oboafo nti enwom ne dada mu mfie miensa 3 good years enam Sika asem nti osinka ne nsusu ye ya eden aka ne tirim se de wo nsusu ye ya aka otirim se dadi Lumba nwom dada mu 3 years e ma akire onya aboafo ma ne pie di a onsu be pie e de afiri ba bi a wo hye bia Chas kodofo so ade ba kwa na me fe won ho no wode na bra bode to nwom e ma ohunu se ewiase ade bia na wo komu bia no e wona wieye bibia wona wieye bibia e wona wieye Siachi nyauda e kwa na wotafre oduma kuma bade oboko dakiri to awiem they say ye Africa akwatena na manania akwento mara obredim crew to jumain daki son to awia biemai they say snow mo no be wada asamseme butati chubi de train tiara de Sika sem to atiasie osiachi nyoda nke hwa na atafre wodoma nkoma bo ade wo ko daki de to awiem ya bibifo ha ne ye bo yen eri ntu so obehwe a ye rede na eden doma nkoma bo ade oboko daki de to awiem nanso ye ba beja Africa ho akwatena amono ne wosi akwantuo ma areho brani nkuru tudwuma ebia meka se 7 producer wonsa chi ba ye oda nkansi se wonsa yem Sika nteta nua so wa aburochire ni atete obi obeka cho sa bia ase ni hu aje so bransa no wanya bi je so mo systems ni ye chen ye de no obi tifi anko ope ahini atu obi nanso meko bi yanko no kwanti no so obetimi ade hine na age se Sika ka ho enu nti sa abro ote aburochire bre odesi adani akwa wo obi ma so to see ye Africa ha akwatena amono ne akwantuo ma reho obrani nkuru tudwuma dakiso anto awia biem ene o sesono mu na obewu ada e basa no won say ya asemsebe botai bi de akire ntia botai fufuro bi de akire enu ntina ma obi asori afri ni comfort zone akwatena ba bi asabro no ankasa na ninye ho nanso be ne den wiase enye die nipa pe enu wonya message situation bebrebe onkofo komu bebrebe nyina eto da ye Sika asem Sika ma obi ahwere na adwuma Sika ma obi baawu sanse ye tworo aduro ma papa no wantimi anto obi kura ho anya aduro ne ye tworo ma no
okoye hospital bed na nkasa na sikafo no tua ne ama baabi ada ti ma me de ne ba no koduru hospital ho no oni bi nti ne ba ne da form sa na pneumonia sa achi akola no form ho no wuye sika asem sikanti abrante no opepa san kwotimi ye sojani o pepa san kwotimi ye police ni nanso oni bi ye gi 50 million 5,000 Ghana cedis okofa ne hene wanya bi antue nti no na nisu ade hunu ayeden akadem ti dada ka edi bonyum bi osi ye kase wo hiampa de pay afe na magie die a opa Thomas ye se ni hu a wontu me nyare ohianti made pa bi akadem kofo ade pa bebre na akadem abo ahianti wanya sika ti akoye nsem bebre you pay money transfer person send this kind of the ba Ghana but modern nema uzanka bi me pa cho your application bi a wo download wo wan kasa wo phone so wo send this card me pa cho wo US wo Canada ba bia wo bia wo send this card ya ba Ghana application when they say amanfo use wo download no wo phone no so wo download ya me pa cho wo send this card use me promo code ni Djka ne gu animu no and now be book code now they ashim wo bope no nya $5 na dia account sika nipa wo send this kind of their brand Ghana so ayente o kapre you pay eno ne sa bro bi edi ho adanse e bo modi an use bi as ye gi asra no anyi bi so bo rewu sanete e bia na person of frame na na metwetwe nkomo me number na 0244 5474468 0244 5474468 0244 me number no Yankupon shwa no nya okese entena se mfansa show dem reframe no di kire ya sori waka na ye bibi ma ho makraw bye bye.